Bapa bemra me so ve brekum ne be misa be say be ya bonofo ana be ya santefo won be hu abusia samati o yenti ho kakra bi bapa bemra me so ve brekum ne be misa be say be ya bonofo ana be ya santefo samati ase now eya na danfo pa odi na chie omo koba omo jimi wo social media so nyina eye se Sumaahene no sa papa na wono de foolish guy jimi nkwa na o jimi ene watena se din na ohu se no asema Dormaahene be kan ye no eye ntron nkwa na wadie na obepe kwan bi so na wa expose Dormaahene se bia bru se bia kronto ye se wo sene yonko a wotan senia Dormaahene ba social media so obejimi ye ntino fa sa kwan ne so na ono so de abeji din se bia bru se bia kronto ye wura ono de no kretro no no ba abonten be kan ye no enne Sumaahene sa wa hiri wei wa be expose Dormaahene Memoir kwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushe. So when your first time any abo modern subscribe. Me notification is to send you anytime bia ye give video betumu no won son sabe kanu anya bia hwe ushewia comment fa ho say wa dwen efa video no ho obisia like video no na share emo bia nso enya bi hwe medasi bebre abusia Mmrantiehene abusiafo we the biggest expose mu expose ana abusiafo Mmrantiehene this time odiaba na hemfo na abusiafo Mmrantiehene expose wo musa no Dormaahene ono ana danfo Sumaahene ana abusiafo Mmrantiehene wa expose wo mu big time abusia enya se Mmrantiehene wa boni srim ana wo kansem ana se abusiafo me say ana ode ye expose no na momu no ensem bi a chese Dormaahene ono ana danfo Sumaahene abusia omoa ede abetudwa no eno ana Mmrantiehene wode expose wo mo omoa omanum nsem abusiafo omoa ensem a omo se eye abakwasem ana abusiafo ode expose wo mo na wo hwe video ewie anu obusa ho se enti Dormaahene obekasa biemu a ewo se aginidi ana se yemfa na asem kra enya asem because akoye se ensem bia obeka bia no abusuafo ento asum na emomu no ono anu ahihye a odi beden odi betudwa abusua menche ho modie mumie nko ni nkotie Mmrantiehene abusia asema wo sa to video we wasa hu we asa hu we to bo ase na ye bedin komo kakra Dormaahene eba abontene se obeka ne history e ma ne ye piso e wo social media so na nkofo mebre no ka se abrantie Dormaahene o ka nokre me ka kire wo se obi biala wo je sa Dormaahene history no obeka edi ye no se bia buru se bia kronto e bia na wa adwene anya adwuma e de mentina me ka sa samo kai se brekum aye baaye Dormaahene ye na adwene se ono na ewo senkoye brekum aye no e ma munim de eto no e ko wie no o wensa o wi apetition na ne tini na asi fom na nya no kwa na hiame e to so biem e bra na Dormaahene enom nsa no o ka abakwasem bi wo ho se brekumfo no o mu ya abonofo na eye de na Asantehene yewura pia onana osi de na ono be ye brekum ayie ono na ewo senkoye brekum ayie eti Dormaahene ka se brekumfo no eye abonofo eti se ye pa ye ma nkrofo enko brekum ho na omu nkobusa wo mu ho no ne ye hwe se omu ya Asantefo anaso omu ye abonofo mumi ye ntie de Dormaahene kan na ye nto aso na the American National Security Minister bi ko chieftaincy minister na baba yes anu bapa bemra me so ve brekum ne be misa be say
be ya bonofo ana be ya santefo wani be hu abusia samati o yenti ho kakra bi be pa be mra me so be brekum ni be misa be say be ya bonofo ana be ya santefo samati ase now eye na danfo pa odi na chie omo koba omo jimi wo social media so nyina eye se Sumaahene no sa papa na wono de foolish guy jimi nkwa na o jimi ene watena se din no hu se no asema Dormaahene be kan ye no eye ntronko na wadie na obepe kwan bi so no expose Dormaahene se bia bru se bia konto ye se wo sene yonko a wotan senia Dormaahene ba social media so obejimi ye ntino fa sa kwan ne so na ono so de abeji din se bia bru se bia konto ye wura ono de no kwetuo no no ba abonten be kan ye no enne Sumaahene sa wa hiri wei wa be expose Dormaahene na muntie oba ye no wo se ye wura opemso Asantemaahene pia na na me bodi on wo se ono ene de ne nkrofo ekogu brekum eti brekum fo ni nyina e ya asantefo mum yentie brekum aye kura Sandehene ebe spice begu ho na soja fo setambe monitor jamai afide semate afide semate o yentie biem wo sesen brekum aye kura Sandehene ebe spice begu ho na soja fo setambe monitor jamai na be monitor doma afide semahu asema Dormaahene be kan ye se brekumfo e ya abonofo no ene na danfo pan wone ne ko eba ena wo expose no na mum yentie biem brekum aye kura Sandehene ebe spice begu ho na soja fo setambe afide semate na yenko foforo so Dormaahene be tran social media so say ohini bie ni ho anase nipa bie ni ho e fen Dormaakusi wo so bie ni ho e fen Dormaakusi o muntie Chaya hini bi be friend Dormaakusi and I want it na wa musa bi o ka say Dormaakusi ye ku nye ku no me ka me ba ka say ne ku no me bi sa nye ne ku no nana onye no kreda say Dormaahene bi abaso be friend Kusi enye no kreda samati o now enwuma na ye to ede hwahwa Dormaahene ntie so obi enu ye fen Dormaakusi a muntie afide semahu muntie Dormaahene kakra onye no kreda say Dormaahene na muntie maame abaso be friend Kusi enye no kreda on sa video ya expose egrofo mi enu wa ha ya expose ni 2 times now mum yentie bibi wa ha Dormaahene say fia pre asase na oteso no eyo obi dia enti e wo say otu firi so na mum sa Dormaahene say ono na wo ka obi asem no so obi ti obi asase so no ono otewan asase so wo obisua enye Mmrantiehene ana moteni nka no so wo de expose a efa Dormaahene ani Sumaahene obisua ode baaye na nsem nso a ode atohoi edien ana wo kafa ho comment section wonum na kire wadwen ahanum eye skeleton man TV mesia top for mo ye de bebre wo nti se we your first time mo any abomodin a subscribe me notification ne so click all no send your video bia ye de betumu no won son sabe kan wo nya bia hwe me dasi bebre